Otu for chame. Midindi kwakwasidu. Me o telecell. Ene ye baya na enye bone. Adoma nyame di adom yen. Or di adom odefo. Ene ye free telecell. Ya ba ye ba becha no. Na me ba no me ne me mpanyifo ne bae. Di edi kan me ne Madam Patricia Obonai. One ye CEO Telecell Ghana. Ebio me ne Mr. Philip Amoatin. One ye director Telecell Cash. Me pacho ono. Ebio me ne Mr. Philip Amoatin. One ye director Telecell Cash. Diodiso Madam Tawa Bolarin. Ono na hwe business enterprise so EBU. Diotoso Marian Piasa. Ono na Madam PA. Diotoso biem Madam Rita. Ono na ehwe foundation so. Diodi ho Mr. Chumesi Kakra. Ono ehwe HR so ewo Ashanti region. Okay. Nana ene ye baya Ukraine sem yinimse nana pe golf pa anti Ukraine sem golf balls. Ye day commemorating the 75th anniversary. The Tosu Biem, Ukraine Sem Brafonsa, ye day Brenana. Ni try to also a special portrait to commemorate the 75th anniversary of Opemsuo. Ye day ba ye day Brenana. Say ye day nyamiase. Say odi afeba kwa kanifio. Edamwase. Mira misu bro. Adarama onana no me adwumaku from Telecell adwumaku. Onana obey na da no ne panimpa. Adarama omse ne awukude nyame adom omo anya mfie aduosun no mu a omuntimi ntena omo be ma otiri nkwa no abeka ho no obedi ade. Omo ma otiri nkwa asire nyame pama ho se nyame ma ntena ho nchemai. Omba ya omso omunim so ne gi golf agro ho pa. Ti ball e de golf no. Adarama omo di biaba. Na ensa ahodo ewo hoyi niema ya kruchire hoyi onana nom ne adwumafo nom ya adwuma nyina so mba ya de omno bedi ade eno na eburu omuma otiri nkwa asire nyamepa ema ho otumfo edemase papa ade na amde ba ya no munyi ho ma yehunan ananom yewra sene nanda obey sabi ebru yewra ba ya mfie aduonum numa ekondonunsia ade odi esina nyeso ya ngomasua ho mfaso ne nanan watima asua de ama na ogina ho wo engineer panimpa wa Telecell ano eno no sabi engineer mu obi am fana di sua ni agro monyere mo ho